biafo no adaroma adepa asachi biem ade asasa no nsia abo apemu ebraso se ensem odo ayitire nsa esonso no yede ebrem se Adom Kasee ewo Adom TV so midin eni na sei ampofo eje yintwa ye homra. Yes, ensem no ase ana meka Osei Kasee boyi ensem ahodo de efiri omanmu de efiri dwaso de yapomden agodie ene enigidie nyina ebeba na ye hyase no ne ye hyase de efiri afi atorentem a etoto oman Ghana obinim se eja beye ne yedie ana sempo yabo eja hodua ene ye Nyankopon nko a enenim afi hyase no kame se eja brane na ehihye ajapade na edwa kese wo omanmu nyire kame se ni nyina no eja na tututumu aka fuwa bi en ewa chire ho mpa ye ne ebose enkonkonko wiesa esanse obi ene ochiri fo asempa kodo na nanu da eye makola edwakese eja eto mu no ensa akoya rehosem okokohwe se de edwadifo bi etwadwo ebidu won seguoti ebinum omufie ne omudwaso nyina na ahye binum enie ni daso bi enti otwa wani kurukurukura wo hu boto anumpo na ode ekra ahyem asemi ebaye no Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na wotunetu afiro memu achese wo bonsra na afi wodi dwuma hodo ani nyina no eye oman di mu enra na pani ba beduru oman mu a obaye na eye na bedi akire eye pakosi emisa afa echeche ne nsem a esi nachi na sise eja asi osanse chi anisa na wochechiri mu no pani ye na dwense wontra ne to so obetu anamon ene dai obanai de ni kire makola edwakese enum eye makola number 2 de hye no enye dwadifo no ekotwetwe nkomo etie wo mo hawo na aban soso ebotaye ni kire mposo no ode eto omo anim na mete se makola number 2 efanso ahye na emse ahye ekoso no enya mienu ipe domi ehye sa domi market kantamanto ehye sa agogolo hyedia ahye empremienu nyina na Sodom and Gomorrah so ahye na yempese beka se nipa bi no mo ahye da ehyehye sai dwai nso wo hwe the way AC course na se wo ye nipa wadwumodo a otumi hu se bibi wo mu na apa ese bia nipa bia omo pese nipa bufu President Mahama ne na ban na omo ahada ehyehe sa nyomo yi ana na nyameka ne se aban ebeye ne ebeye bia se na ebeye aseye nipa na ahada ehye sa nyomo yi a yabechi omo ni atwe omo aso no mo ehu se aban ewo ho yedwa no se na sitie no ya asan nyomo ensu si a fire service enya kwan enwremu entimi ndum dwa no ne ade enti se ba se ye sa be si dwa na e wo se ye si ne se na be ya se sa atorenchemi eto ya fire service fo bo a omso ombenya kwan etimi enwremu na electrical se wo ho no e wo se ye ne yie se na be ya entimi nka se electricity and share enti mene chief of staff and the minister of finance akasa omo ahwere mu nyema nyina omo register mo na enimenim ya yempe bibi kakra emamo na montime market association empenyimfo ebetrase na ya register munyina echese monyoma asai no na bibi kakra ban betimi di aboa ama mo etimi di ahwe mo ma for the meantime no ye be kakra bi amamo na enu echire no yaka kire maslock mpenyimfo se omompe bohye bi ema omo a omonyoma na ahye no se na be ya obetimi egina mwanan so biom enti eno so ye be ehun hyehye na yamamo aso ate. And so, Yane Accra Metropolitan Authority and the Market Association, Ebeka. Makola number 2 there. Now, baby, I share first, no. Now, I say, yes, I'm busy for fro. And the Abaya non tem, send a bear, you be see no. Now, Moha Asheno, when you now Marco Sheho. Now, Yatu your boat, now, yes, baby Asheno.
Your fire service for my Yenshim, Oma who be a Jana Eshase. And so America, my almost ma nkofo abeboaye abehwe ne ma ejane hyehye enti ye besre mo ye mpese nkofo bekwa akoye ho basabasa na ne ma ehye no na yasɛ ho na echese nkofo nso ebehwe a omohu ne baaye enti omo a mo store sanche no ye be ma mo ewura ho akohwe na bebi ahye no ye begya ho kakra enche bia be da mienu abrofo no beba omo so abehwe nti nyom behu no ye be fa no ne yeso ye fire service for ne ahwe na yehu se obi na ahye da ahye edwa na se by mistake accidental nti eno so mesre mu na monya botre na ye di se edwuma no nyame nkyekere mo re na ne aban betimi etimi aboa me hye mo boso yeso ye be ye kakra ye be ya mo betimi ahwe mo ho ne mo ma medam ase Omampani hwegya na ehihie na ose enye yania se bibi na tiba yira ho memma ne mo kese ne se ansa na nkuruma ebetwa nkate kwapoa no na wode enkyene aka kire no yinyina ebompa ye na ahwe ne mu se atorentem ebi ntu ebim nemum yemyani da hoso amegiriye se ebebo ye yie pa ye hwe nsem foforo no omampani wakasa nyina se wo hwe ye na utumi se boga pa ice ne bi ewo no esanse woko France memu ko Ethiopia eko Japan nyina ene empanimfo agro kwotwetwe nkomo na Japan podie omanfo beka ya emfie mpino ne baako abra omapanira da akofo abreso obetena dwaso na wosi ne bose da bi oman yisikasem enkoye yewroye ho a yepeye ho tese yisikasem no nhye da nyina ne naso nti ye ne yafo a ewra betire wo hiamu ebekọ akọ di kaso gbomu ye kọ hepik no Japan fo bu ye ne chie se won de sebe tire no mewom se obi a ne gidi awuo no ye ne ntwe nkonu akro nti won tire se won ne ni twa kakra bi mu a bosia pa won de boye no omo etwa ekire sabere de ababetodwa se omampani de na nyi kire Japan no omo agya tum se ombesa boye ene ne oma ba ko mienu bi omampani etu konko boso de onya firi mu ene de esi ho no enra anwumere abra one ne ye Mame Lodina Mahama eba biduru omemu no onya ntobo ase ene Adom Kasee etwetwe eho enkomo free emra ye kanema penyi tese Kwame Nkrumah no mo eje fa ho de si ho no free samre no omo ye bibia e friend OAU chire OAU no better than AU na edu enfie your friends 50 years enfie diondom enti na ye hwe san enfie diondom a ye di free fa ho de mu independence abedru samre na Africa abedru na yahwe enfie diondom a ewe yedim ni yahwe bibia ye pese ye di Africa kodru sa enfie diondom no na no chire no President Holland or ye France Mampeni ono so eton sa frame se membesra omomai na investment there pese omo pitigu bibia na omo hwe Ghana so the way yesi edi akotene any economic growth ne sa nyoma no omo hwe e wo se omo de omani eto Ghana so na omo biebie ndwuma e wo Ghana ama echese nia obroni friend investment na omo ye investment ni bi wo Ghana enti yene omo etna se ekasai chese sika omo atie go ho se immediately no omo de behwe Ghana 240 million euro. Then apart from that omo companies ni bia chese oil and gas sector no so omo so mu di akotene wo mpa enti omo so ebin mo ye djuma o Ghana dada ebin so pese omo beka ho ni ade enti sa nyoma ni na ya transfer kan ho asem na Tokyo hano conference bia every 5 years Japan government every Africa man pegin for na ebetrance any omo pensen nyoma mu ehwe se na Japan ni Africa ebetimi aka bomu ama ehse Adam Fofa we ntem no etimi akonenim na Tokyo Prime Minister friend Shinzo Abe or the to just say Japan at sikate to 2 billion AC over the next 5 years. I just say omode ebe investment in Africa. Now we share you need Japan for and kuta already. I just say ye person and you may be honi ade and the first project many Prime Minister Shinzo Abe Kasee no first project I can once any a new bridge over the lower Volta. When him say Adome bridge no afi say aye week kakra
na se yekoso efa so se ne efa so na yahwe ya na eyibi atorenche bi etimi aba enti ya designing new bridge bia ye pese etwa lower volta no na ohwe bridge no design that is Yokohama bridge ya fa so yi wa we ni twa se na SCF a chese ye kama enti Prime Minister Abe boss August ombema omutim abehwe aye survey na yede eno ashase. Aside from that, other projects of what to say secondary fishing harbor on person on beam na HSA kese na ya fire for also etimi enya home faso na enyumane de edoso. Apart from that, Japanese private sector mixed on person oil and gas industry ashase Ghana almost so omodisi kabeshim near the anti enyumane de bebre yene omo edin kutanwa HSA effect. Where you say a drum da is a new Nankasankasa na obiso enum edru emaya for omampeni Nankasankasa and now it is what to Mutu na Kwanso 7 denti and otinte su to Inswenia na enkawa ababefa. Yemfri na yefie ninchre empoho mensinimu. Sa mensini mensini fufrokra. And anwa de ya ni yepaye di free empoho wasa mensinimu achese. Wonumu na asi afi no masha si fifrese. Wakeka ne mabom sebe ye obegina wona so mpuntu mu. Nso odwani ekokohwe bebi a eyasue ya chese mpanimfo ewo assembly ho etete eye adwuma na chese ano edin areho ni nyina mu nso no omo keka ne mabom sebe ye mpuntu beba na Adom Kasee abɔ modern ye ka oni bi asemti ede ne agi akire yankonkohwe empo sede eho esitie Mpoho mensini ye wato emontumu mensin foforo kra ye te ye free mpoho wasa east mensini mu afrase aban hyeda entwa sika mfama wonso wonfanye sedie neso ni nyina mu no ha wodo ya de a ekoso neso ni nti ya ye nya no ekira sempo womo enya sikabotin bi a wonde be free mensin nase no womo badwuma papa ewo ho na ni nyina ene se atoye mantam emu soafo ore beneza kwajotai ado ene obo apro kompotamu ho a okohia ohin poporo ye owo mpoho traditional area osaber makwao enti a wotoso emienu na woni wonum kokodi enkomo na honum ena ohin poporo ye chechire nsemu a enema bebre wo honum a hyeda nkoyie tichiru no wonum akwan regional for man na mpoho district ni na nanim ya le srede memhuya ebama Minister of Roads and Highways that's what there say the final way you see no we jaya na wo hwe hono nso so ho ne nnuane ahodo ni nyina bi free banom ne ade enti se kwan nye na niema nhyeda nkoyi a kwan bi so no benya nsunso ewo wo mo ate empotamu ho ya wo sre sasa bre ya sofo ya ba ho no ahunu ne de wontu ho anamo emfama wo mo na nneoma entumi enkoso na ne nkasa mu no wabo wo mo abaso pa kire se sika ni wode ne so ma hye bibia ase na no wura Ebeneza kwadwo tai ado ede atudwa kire mu se we no emema bi aban ne timu nya ne de na nasade e woso wo ye no wonye obeye bibia se fata bia na enche wo mu sikasa wo mu nsabeka won mu akwan ohawa wodo a wo mu famu nyina nso watena so pammi a wo bedi ho dwuma ede ama won mu ye to aso na yakoye ni yeguso agina atoye mantem ho no mu a hafasini aban ayaresabia eho nneoma nyina ensi ye de eso mu aho anka ho kwasuponhwe so mu guso a etimpintin kwa bi ombetimi bia aye de obeye sebe ya pomde betimi agina ne naso na sede afibia no so nipa pese obo brako animu a wankasa ugina mo naso eye nsese hwe nsinto a ebe mu ene nkan kura ebe mu no akorokora niema no sa pepe no ma ye bie omu susu nneoma keka bi bom titi bi firi mu no omu kire mu afi modem no ekogina ohamu nchemu aduoson be miensa akiri ponso awde to afrase no ho na so mama muhiri so isansa afrase no ne gina aduesia ene akiri yenko empo ye hafasini aban resabia na yenkonkohwe de ekoso ho half asini abanya ayaresabia ena sese de modern bo wo hwe atoyemantemu apomden adwumaku ahodo wo ho no nyina no a abeto adwase wo mbo wo homodin pa e wa ayarehwemu enti wo de tonsani ani a ohom chichemu bese duoso amiensa na chipo enson ya frase mu no won ye sa review na no half asin abanya ayaresabia won nya ohom chichemu aduosia e baako
na afra semu na mpanimfo a won wato emantam mu shop mde ho sem so won de san hihye we no mo ba ye sebe ya ye betumi ehunu adwumaso ahodo apomden ayare sabia no won mo ye de amatememufo na won mo ye ni se nu a won te ba somku na fe won akokọ asipiti ni mu nyina kobusa se ebia semi ba mputupura se no won mo ye no won mo hododo won mo ba ho no ma se no won si hwam nkyese ni ma bebre na won de to opono so ewi akire ne na kyese hafasin aban ayare sabia na wo ho no no de wo wabo ohumodene pa ya won mo ekọ animu na no nam so atoymantam deputy director ya wo hwe clinical care eso Dr. Achu wo kire ne nsem emu ekire se we no aba ya ba ba no nyese bia 9 day wonder bi won bekoso no won mo ye sebe ya ohawa wo draw ya apomden sabia for won mo fam won mo hododo won mo fam nyina won betumi ahunu na wasi ano ekwan ya to aso no o hwe esinto ene nkan kura ebe mo na kyese abasobo ene nsembo ese fata baby na ni nyina mu so no wonum kan se sebe o yare na wanton yare ya unya ano aduru enu nti enioma hodo e ha omo dwumadi a wo mu di no so no omo dwetemu e de kire Adom Kasee half asene aban ayare sabia yade ebesi ho no 1973 emu na 1974 no emu ene pa hontuma kra ebema eye district hospital na na eme kasa no sayare sabia making Ghana fo amanonefo nyina titu ne Cote d'Ivoire fo ehwana so wo mo hododo won mo a won mo kokoshe na sunyani kwhwa de e wo hospital ho eniema ha dwene eniema agensemu kra tese wo mo sa asene kra no ene nipa bi age ede aboso amasase no bubu a acres na kadu enson yanka wo mo 200 acres da hono mo na ayeresabia meka ho asemi ne ma bebre ha adwene ene se de esum enipa dodo esa no beds ahodo ye wo ho eye duosia enson ya emudu nson e wo mema ho dunsia e wo maafe ni aka no so maternity ward bi wo ho nkoda no ho enom ene ade na eno achukura no wo mo de tudwa kire medical staff nso e ho ayedene e de ama wo no mo nti se bia nka odokotani wo be hwe nipa se no wo behunu nipa dodo no a na wo won mo so a wo hwe won mo anese fo nso kuma bi ene wo ho no mo a we ka ho bi ama adwumasem e wa yaresabia no mo no ene ayedene e ka ho bi empo afrase mu enipa be mienu kwa wo yeso won mo antumi amafi bi mu na no ekire so no opani ya wono na eye acting medical superintendent eda half asen na ban yaresabia Dr. Jonathan Mensah agitumu bra woni Adom Kasee edi nkomo a wo chechire mu se ya na ni sembebre na wo mu e ha dwene ya wo sese mpanifo nhwentu ho anamo titu si ede won mo a wo mo eye apomde adwumayefo ba ho a wo be dia tuma ba ho abaye adwumadene no eno na wo hwehwe ewiasem yese amman kamasem eyeye pa nunti na brebia ye ma obo ho so e wo apomden e ho nsem apomden Kasee bre e na aso na eye Dasebre Company Limited a omode Sahat heba Mr. Abadwaso dura wono mu a ewe rentini no mpeni mamu onya apomden wo madama ene de ne kasa e de afa ho HIV AIDS baba so remfo yade a ne din kitekete enso obowa ne de okonsie do yenhwe yade no e ho asem kakra ka HIV emwawe ya semi obi bebisa se ntabwa ne ba omo a obeye denye hu dodo na breku a yare ne ba omo no ashase ne de enhyeda nkyere bibria titru ebia na wo kakra do ayo se tri di bi wuti ya wo ya wo bo wo kakra onimu finso na moyi ba omo a ebetumi edi bese infie du ekodu num ansa na ashase adene ho edi se na meka afia ashase no ebre wa ho odi a wotumi di ku yare na se nti ashase ne de ehye wodi ina ete wa ho odi nso kakra nti ebetumi awo
wo mu mfie du krai ko dunum ansa na wahase hu se bia yare bi yew na ye hase yi ne ho adia ema awode wo kakra no wenya malaria eyo te se malaria wato edro wafa 1 week na wasa wasan ado ebia na woyem hwie woyem tumi hwie san wodidi ana woyem hwie kakra san bia 1 week 1 month enko ehwie kakra na ejai ehwie kakra na ejai na fesu insan wasa tinkiti tumi go yare ni de epetu yare ahofro bebre esanse ebre wa hoodin ase nti yare kitwe bi esia no wanya bi wire rate mi gbo wire pa kakra na danfo pa so ni nsamanwa TB nti wanhwe ni ye ebre wa hoodin so ase saa na akọbre wo TB so aka ho nti eno de edi eyi ne ho edi efa yare nkitinkiti bebre nti obia wo ho a wo fi se kakra wo yare na me ho mfa me wo koye ma wa malaria duro enko ai se malaria bia ye kwa anko da wa ho odin so a ese oba ni ehwe se HIV wo mu a na ye be ye de ho se HIV na bi wo mu che ye test ye wo won sa no ne de ato machine reader bi so machine kitwa bi na enu no ekire enu na ebe kire say imuawa ne wo mu a enu ebe da ne ho adi e wo sa test yi so oye na say eye positive aye be catch but HIV de titiro ye test na ye no abo ne ho ban se ne a onye bi na okoye test ne kasa wo bi adan na obeye nchese so koku ho na akosa ho akomfort bi ti si anu kanu na ne enim se eduro wo ho ba ene de eduro wo ho aban wo program eboa ye ma ye eduro ne boarding pans nya mi adom aban ye nhyehyeye a etumi de eduro ne ma wa fufufu nti obiambo modern wa ya catch so wo HIV a odi tifi no bomodin na bra ni ye nhwe ma ni mfa wonto eduro so na eni se wo masa yare eku amanfo bebre wo bi ya doctor fo bi ya nurse fo bi ya teacher bi ya tonwade wo dwom obia bosu ne so oba beji na eduro ebinum de eduro so infie num omobo omobro omaware omo fe omo eduro te se bi obi fa ne diabetes eduro anani hypertension eduro nti HIV de ni se wotna ho meku wane edi wo ho dem esa wo ba ni ehwe ma oni edo to eduro so Megusu agiram den anyina boa eja ehia atominti yebekwa agoprama so na yakohwe agudie ho nsem kakra de brewa agokansie Adom Kasee eso na ene yehwe eye ballbo a chese man ahodo ebo no yewo eye modemo atwedie bi broni friend rankings FIFA rankings Coca-Cola for na sponsor busumi bia no wonom tayi ede eba na busumi die eba ye ne se Ghana yabo ho moden apagya ye ho afiri baby a de twa mu no ne yegina no akoyanim baako na eni gisem ne se Brazil wiase nyina yeso mo mrane so mo nimbo bopa no Ghana ene yeso mo e wo FIFA rankings na eso na Ghana fo bebrina enjindi nanso FIFA Coca-Cola World Rankings de eba beto dwa na FIFA nankasa kirechiremu kwan ofa so ema eye oman bi twa nyonko anase bekura oman bi kura kɔreto ene de eba beto dwa akoma Ghana atimi afura akoda Brazil soro no FIFA fo de nkiremu aba pa kire se enye se Brazil di huhu no na kire se eso ofro tere obi nanso wo hwemu ne se na Ghana yetimi apa ema no de abobbo so na se fata se betima twa Brazil entisa 21 Ghana to so no edi se edi swalada na sa Ghana nya mani dunai aka ho ama ye benya be 887 points ya buru Brazil de kusukra ati je say Ghana chen Brazil yie pa wo hwemu a akansie makoma aduasa efiti busumi atwamu na besi busumi de toso mienu nim no na FIFA keka bomu na keka bomu otimu sa Ghana bomoden chen eye Brazil fo ye no ntia ma nya points do achen omu no na am ya fratena mo so no wo hwe omu toso 9 wo soro de emu asasa a chese stre na Spain fo
Ghana wo mo ye number 1 e wo wiase afa na nyina na Germany to so minu Argentina di so e na Croatia so di so no de o se ne tia na tia nsesan ye na mo ase wona ase nkoto mo guade mu no we furu we no we afuru we wo ba bibre mu ha Ghana to so minu Ivory Coast fo a na go so di kan na Mali fo so atoso miensa. Ye free agoprama so ani yeti esi ani gidie mu ani gidie kase enso ene ensem a ye hwe omanfo ebekaya ye bese na wotwemienu entemnie ena chese ahompem jene ofiti kotia na ne ho bɔ fiefiem Anas Armeyaw Anas eba beka ensa bantia ne din ene John Dumelo wono wi si ne ne ho fefefe mai no ofe oma no abantie no ne ho bonka nti oto asu a wonware bi na sebe atentehuo ta woto so a wonkohuri ntreja abantie so ye mensem dia konkusem enso na sem bi ehye ne mpaase a wanhwe yobeyi apie ene sen afede ye gusu watwene yemu ahete ya ne sababe todwa sese abantie John Dumelo yi ebre bi atwam woni ababa wa bi a no Australia mamu no tie ehye ho ababa wa yi emane no sika eye America dollar no empim du $10,000 senkeja obedru Ghana wonfa nkoto bank ma no abantie bedruye enne ne bogaku pedi wode wasa ni sire mu chese yehu ba bi sika na faaye ababa wa yi sa abantie nso ne ntem koye basa fedie wogine sika aye dendendenden ehho asem egere nti ababa ne de kodan Anas senka wonka bi ma no Anas so etoto abantie ya no akakrakraja yesi ano brebre ma bato no nim senkeja wono no ne huhu obetimi ede agisika no so beto sese no hwebuada entimi antentam ano na babeto abonti sisi ase nya semu a ehyem pasia na Anas Armeyaw Anas ehwe se John Dumelo anhwe eni ne huni a na ne ode sasem begu ne ho fi e wiase afa ne na manfo hu se enye hyenyina na esika ne ho ofesa no osa ye hwi kalabule pa wa hwe yi a na wobu wo ede afaso. Enunti ene brema kwan ma ene anwumre Adom Kasee ya de bre ye de nyina asie ensem no de eye ode na de ho aseda ama ye crew eye abena ene soundfo na afi so cameraman ne omo keka ho nyina omo ene sansem ma ye de ebro midin ena na sei ampofo jenemum na onkru bremu hia Kofi Adom anwanwani e wo pampa so dwumedie so na de aka nyina no wo de ebeka ho.